Otumfo Strong tank is second tank here. Sami na nane so mehwe. Opanja no di kan. Me na nane banfumu so. Me na nane opoku doben. Minia ani asomwe tampo. Esompa me na nanom sumye. Ayi adwimpa awudi ma wo. Ani na me na opoku dobi a metoso mienu. Me ba to aso. Otumfo wadwumfo ahene me. Samanso sompa na manyi adwimpa amfa bawo. Na me dan mechi ekyewa betumta kese.